pama o na unu huarada efisa gudie munsamo ubenya abara bom munsamo ubenya nyamsun munsam ubenya anije munsam ubenya anyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosam ubenya osumpa di bra ubenya ubenya nina ubenya SOMPA TV dabana papini so SOMPA die ema ke fiapa Nonum abo apaimu Ghana de shema munyina jo ema makwaba eba SOMPA 106.5 FM Accra so ebredu so se hot bite kasi bono yetna se na yede ne nyina ebeso mo kai se ensemi efri yatna ye kase mu ewo enkran Watermelon Street dome eho ena yebutuo saranso enye yenkoa ena ye fa to apete am manfo won kramantem hanum sei wo mu enya eso emfaso kokumase a eye SOMPA 93.1 FM wo so efa bi ayiko 100.9 enso ewo kumase honomo a adamfo pa radio ewo Paris France wo so to bi apete ye batakwa ene ne mpotemu SOMPA 101.1 eso takrade 103.3 techiman 106.1 ya ni nyina eye SOMPA sunyan eye 98.9 enkranza eye 90.7 doma SOMPA 101.3 wom so efa bi fifi mantemu mankesim Kingdom 106.1 FM wom so ato ensem no apete wote yenka ewo babia udi koda no so eye SOMPA FM social media Facebook ye stream live ewo hono braso bi uba ho a na wa like page no ama ye wa follow na wa share said ye be your front so ebetimi enya kase no eso emfa so SOMPA 106.5 FM Accra eno na ye Facebook no YouTube no eye SOMPA FM live Kanesh Urban Radio enumrei wom so efa bi ewo hono sara ena Doma 100.7 FM enso ewo Doma ahinkro www.sompaonline.com eho ena ya trotro ensem ni bi obi a wo parking kan te sa adwa de okohor ma betimi enya nsem ni bi na waking kan SOMPA TV no so yeda so live and clear enumrei ubetimi ahye news ni bi ewo ho na yetena sese ya eye Pepsodent cavity fighter wose yenka ncho se do the two no eche se twitwi usia no pa na twitwi na enumrei fa Pepsodent etwitwi use na emwa enumu ente midimafo herbal center Dr. Time da so se yade bia etete wo se ye stroke mubuye bi ene ehonkro ne ba fabra enkran poku asema yira sanse wabebo ne sese wo ho na wonye ho adwuma emfa mawo Time herbal mixture se a 3D ana honam ya wanum na ato awuntumi ne di mepacho pe Time herbal mixture ne bi nenom na entimi emwa mo apomden ho nsem no eniema enkoye emfa mawo midin ede ADWOA ASARE na enumrei wo hot bite so ofan edikan no enkomo ayeba bedi no efa apomden eho efri enurade ba na wotu etwe emukra na nkomo no hyase ne mum enura na intensify ye wo ho na nkrata bi efri Kolebu Doctors Association ya etwaniti awa efre ne koda efri hono ebaye na ensem na ewo enkrata ni mu nyina eyetia wase wo hye accident and emergency center ya ewo Kolebu aban ya sabia honom no a empenifo chese niema wo honom a enkoyi kura sabia ya ye kwa akwaje apomden na enipa bo apeso wo hwe nipa empempi ya na wo mo bebo peso ewo Kolebu ho na hadwene pa ede ayarefo no ene wo mo ankasa so a wo mo ehye omanfo na wo mo yare ne ye hwe wo mo no health care workers no emma wo mo ankasa so no wo mo ho kire wo mo ena ede wo mo kwaso etunsan mu sanse nipa babia nipa abo apeso de ya na niema bebre ena etimisinti enkrata a wo mo de ba enra no asem anu wo mo kanyina ne se ebre wie duru
se empenifo ebetototo nneema sede ebeya wo betimi ayi saa wo hawe afri ho ade baako a na eha adwene ewa yasabia ho no eye no bed syndrome no na no bed syndrome na ye ka ho asem no mepacho enye se bia empa nko a ena ebi eni ho nemo nneema bebre wo ho no mu a e contribute a emma saa no bed syndrome no etimi eba obu wo ho no mu a wobeba yaresabia ho ba bia obabagye ayahwe ne empa obeda so wo mse ebu ho a eni ho ebu ho nso a ebia unity honom no se bia accident and emergency a doctor kro ya esese wo attend to particular patient bi efa ne condition ho no ebia na sa unity no wo mu ni specialist bia ana wo mu ni expert bia wobeba be hwe aye sa de no ni nyina eka sa no bed syndrome ne ho ana mpo se attitudinal issues nso wo ho se bia apomdi adwuma ye ni bi ye de yarefo bi aba ya esese ye hye no na ye ne ho adwuma no na bia healthcare worker bi se mabre ebu wo ho a na enye ne fault obu wo ho a wakoye adwuma da mu ni nyina wako night shift ade atia na panipa no oba beyi ne kura wo maaye enti se ye de yarefo bi eba enya de se nipa kro no wo benya daage kura mpo na waba behye nipa kro no aye ne ho adwuma enti niema hodo bebre na ekoso wo ayaresabia ho no mo a empenifo kire se ehadwene enti esese wo mo pe na wo mo tototo niema sade beya saade na ye hu no yensan enkonko hu ebiem na ye doctors association wo hye enkrata ya wo mo ede ba ye no a asamba ko a wo mo boss ne se sebi enye kolebu ho no mo nko a ena sa wo hawe ewo wo sha generally ne Ghana ye healthcare system no o how bebre wom enti wo man so afo ya wo hye apomden sam so esese wo hye ne sapom nsuo na aban so ekenya ne ho se bibi wo ho no mo esese ye na ye de hye sa ye healthcare system no ye betimi adandani na aye papa a chen de ye wona enke betimi aboa pa bra Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra mo amoshe wo TV no so de eye emfoni ya efa enkomo ya ye bo hu nyina no eyade se wo hunu bi ewo ho na enro ye nya nkrata yi na SOMPA kase se da bi ye ntena so na ye ntwintwen so kra na anopa ya na ye ma ne boni Jeremiah Simpson ekopie mu ewo kolebu ho ne afiti anopa nyina wakone nam ho nante ahye said environment ni sifati enkomo ya ye di emposen ena enioma esifa etie wono ena edi nani edi ensem no achi wo studio hanum sei ya ye ba bedi nkomo edi afa wono so wokoye eniema hodo ya wo hu ye ewo Kolebu Teaching Hospital. Jerry memo akwaba yenua ajwa mejidi se wapom ye kama nyame adom me ho ye papa se na hwe ye de nyame ase moni adwuma nso yo me da ase emisen komo ya yedi said ye medical chire mu no enura ena yenya saa enkrata yi ya saa enkrata yi free Kolebu Doctors Association for ho ede baaye efa eniema hodo bi ekoso wa ya sabia ho a wo mani nye ho a wo mo ede wo mo grievances no so ababetu eja wo na enne wo kɔ ho no mo kɔ fa ho said ye wo kɔ generally no sai na eniema sifate wo Kolebu ho yo ajwa meda sepa ne mfanchia kese ma yetifo ne ahwefo nyina so right ampa sene waboso no sa na tie anope na yebo apro yeko me call Kolebu Teaching Hospital ya yaresabia kese a wo Ghana ha Kolebu de obo na kyerese obi enim se kesiem se wo yaresabia bi ne transfer ko Kolebu a kyerese last resort eno no we kyerɛ Kolebu ne kese ene edwuma so a ediwo oman ni mu na ampa ebo anan ekɔ hɔ na as usual obekɔ Kolebu ni de na enkrofo egu abonten a ebi mu ono ma omo busuafo mo nanfo a omo da ayaresabia ono ebi ono ma ya mom se omo excuse kakra mo mra abonten safo ni na omo wa abonten a ebi mu nkofie wa na omo abonten a omo ewa atwen mu a nti so ubisa ya asuju anankofo wa abonten nti ekoba ne sa no botai nti a yede call na ese no so yetimi etu anamon kakra na ye di nkomo kakra no na kire se
mpanyinfo a ɛsɛ sɛ ɔmo ne yɛdi situation ni a anaasɛ asɛm yɛ da pa so a yɛdi ho nkɔmmɔ yi no ɛyɛ sɛ ɔmo ne yɛdi nkɔmmɔ no na kyerɛ sɛ ɔmo ni hɔ meetings upon meetings nti ɛma me tena hɔ ɛkyɛ kakra sɛ agya Ghana ho dadwen ɛda yɛ so yi ɛnyɛ sɛ ɔmo ni hɔ ne yɛ sansa yɛkyi aba fie yɛpɛ biribi yɛpɛ sɛ biribi pie firi mu nti na yɛ sɛ metwɛn ɛma saa adeyɔ no ɛmbra so na mehu mpanyinfoɔ ɛne ɔmo nkasa nti wobisa generally no sɛnea hospital akɔneaba ɛteɛ no saa pɛpɛpɛ na emu no nipa nanka sɛ wohwɛ mamfa yi nka ho normally sɛ wohwɛ a ebi wɔ a enwumre ɛna bɛhu sɛ nkurɔfoɔ wɔ abɔnten anaa bibi na wedeɛ from anɔpa no because na mehwɛ adeɛ paa from anɔpa no through we are late afternoon me free wɔ aba no na kyerɛ sɛ constantly the nkurɔfoɔ wɔ abɔnten nkurɔfoɔ wɔ abɔnten a ɔmo nkurɔfoɔ wɔ ayaresabea or ɔtwɛn ebi so ɔmo bɛhwɛ mo ayaresabea nti generally no saa na situation no na ɛteɛ ɛwɔ. Okay ma yɛn ma focus na ɛnkɔ ne tissue pa accident and emergency unit hɔnom no. Recently ɛna yɛhu sɛ video bi trendy ɛfa obi a wɔkɔ ayaresabea hɔ sɛ wɔkɔ akɔgye ayarehwɛ na wɔkɔ yɛ na sɛbi obi a ne ho mfa na yɛde na aba ayaresabea no na wɔda fam ɛna yɛ attend to na ɛkyerɛ sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ no mu a ɛnkɔ yie akadeɛ yɛ a yɛde yɛ adwuma mpa adwumayɛfoɔ ɛne saa nneɛma no wotumi nya access ɛkɔ saa unity hɔ ɛkɔ hwɛ sɛdeɛ nneɛma si fɛ kɔ hɔ on a normal day no sɛn na up and downs no ɛteɛ wokɔto obi kura timi ɛne no edi nkɔmɔ ɛfa nea ɛkɔ so no ho ana adwo amedase sana mini kankan no na impanyifo a ɔmo ne bɛdi nkɔmɔ ni hɔ nti yɛtwɛn kakra nti atwɛn mu a meka sɛ agora no medi bɛyɛ 4 hours nti atwɛn mu a na eja abrante bi yɛ me ɔwɔ PR department hɔ ba no wabɔnten a ɔhwɛ another issues ne ade nti nkɔmɔdidie mu na ɔma me hu sɛ panyin naba mini panyin no ekodi nkɔmɔ na nkɔmɔdie mu panyin no ɛyɛ PR na ɔda ɔwɔ kolebu because administration wan kasa na ɔwɔ ɔno yɛ overall PRO. All right. Me sanso ne in fact deputy PRO kasa no de me ne kasa ofun so a ɔkyerɛ me sɛ ni panyin no nti metimi atwɛn de amɛntwɛn nti nyame yɛ adom opanyin ne bae ɛma me ne no edi nkɔmɔ ɔgye me fɛw so de edi nkɔmɔ 1-on-1 nti edu we na ɛkɔba sɛ ɛnɛ te saa de a ɛsɛ sɛ metimi ɛde meni ekohu ɛkɔ ward hɔ accident center hɔ emergency and accident center hɔ ɛsɛ metimi de meni ekohu na me hu situation nankasa sɛnea esifate oni mi de nkɔmɔ bebree ba na wan pɛsɛ ɔbɛ recorded nti na ɛsɛ yɛfa ne saa na yɛdi nkɔmɔ wɔkyerɛw ne ntia because sɛ PR deɛ woyɛ official hospital communicator saa na tie na eja sɛ wa onim so mpa de on kasa ma yɛ mfa ne saa nti me pia ne kakra ɛna ɔkyerɛ me sɛ ne boss CEO ma clearance sɛ onye media engagement bia be interview specifically to be recorded interview ne ade nti na say obey what is being told him kind nti enu nti na interview bi ankoso in that area na meji tum na me say okay say ja yedi nkomo krampo na menya bibie from na afen so de medi mani be hunu eno krampo evidence on its own nti emame eba ne sa no ampa oma kwan ma obi de me call accident unit ho yewremu na say na process na etie me pese me kirem na etiefo ehu sane etie so wura ukokolebu na say emergency ana accident your first point of call unya wura inside osana say etiefo hwa baby a edan no ube fast staircase no say uremu pe main door one a gate no nurses for no go a any doctors for no bi hon go a hon na ye de obeko first me call no me hu impa ba ko ewo ho bibi nti no privacy issues ni ade nti no o mama me
and take shots of inside, Okay. Of which no so yet but once me who you know make me describe it send up make me try for you naturally yen ahwe for na tie for you nti so wura ho a first point of call no baby a me hu say impa baako eda ho a obi kura po da so okay make us say other patients abawa ebi mu gingira ho ebi mu so ebusuafo ne omu gingira ho a inipa gu ho na saa bia no ho ne ye behwe ne hu say anani hu de ehawa say condition no ombe hu say a minimal condition and say a critical okay enti say de ko no ma na doctor for ne nurse for won omo edi hu juma no mo enti critical a afei omo create anaso mo ward bi wo emergency unit wa enti critical a omo baby red ward okay as in color red ho na kire say wona wogu won omo issues and conditions in a very critical enti say de omo ekoho for an intensive care na say ni be kom hu yiye na yesan so wo yellow and orange ward saa bia no so no eye wona ede omo kwa ne onko form omo minimal condition na am critical omo condition nye critical minimal a ibetimi manage aso ano ehi attention there but ente say omo red ward no enti orange ni yellow no sanity na nipa oni me echi no echechem no say rainbow ward no na eche say u kofi anisa u kofi anisa say ho atowa anisa oh okay won so fi red ubeko yellow and say orange on your minimal conditions ya hwewa na kire say ubeko rainbow na kire say honey there and wodin ya ba but many pia on din komo no any abayo ani me call run no o ma me ti ase say aye accidents and emergency center wan kasa no yen sheda enye bia ye admit okay so o hwesa na omunyuma te a na kire say ese say ohon ye bia de bia no kwan da ho a ese say emergency nti na accident so no yen plan say ye nya accident nti na say accident accidentally when in down so na esi and bibi emergency putupuruma de nti ese ye bia ohon na problem is as if you okay ese ye bia kwan wo de bia putupurum ne de obi ba ho a ye betimi ahye no ya gi na hwe no obenya baby a obeda ye be hwe no ese se sana etie but sa wo hwe mu anache se kolebu situation no ankoya sa but what you say yeah enti ni na mu no ade ba kwa mesanso hunu se bed ya ye kan wasemi me hunu bi eno so no piaro no edi hu komo se aban no abremu 200 beds okay 200 na 200 no issue a no se adwoa se ne omo ka se wo hwa eho no nka se ni se eye baby a ye admit anabe mo bi adawa manacha konse no beto na bibi wo hwa baby ese de bia bi na mu no ekwan da ho a putupuruma de we betimi aba na empo empana ye de akoho no it is still not the solution to the problem. Okay, no me ba wo empan we no eye da ben na issues ne ba ya na ye de koye sa issues ba ye ya na ye tima provide sa beds no e de ama wo mo esan say me koye kura me hu bi administration ho okay ne ya pack big baby na ward no baby a me wura ye no eye red ward no na nim kakra o be san fa nsan nifa so akọ eye yellow ward ho no mi say ebi so san so egu ho sa enti baby a ekwa sini say so if say enye empa na ye problem then I know saying there just a face of it and a fambi then a real issue na nkasa all right so enye say na aka no e fambi
enye ne kura say nya problem but se sia ye ka say ye dey impact 200 akọ no me nkomodi a me di ye e ma me tie ase say enye solution to it because say yes impani o say ye dey impani bi aba nanso ebi gu administration e na ebi su gu ward in chen baby no obi anyusu enti de me hu ni say anase nkomodi no bebi e course no say impana ba no baby a ye be hye mpana ma patient po akoda so no eno so aye problem enti de person e kire nyane say ehosua okay enti Kolebu accident unit and I say emergency accident and emergency unit no ehosua okay enti de person e kire say pressure na ewo accident and emergency ho no enye impa enko a ena betimi solve problem nye no nko a nemo ho eni soa na inkomodie no course no ena mesanso omamsanso ti ase se eye sene ho soa ninti no ene sene ho chi ninti na urological ward bi wo ho no ma o ma relocate no okay na saa bia no ena o ma ye no emergency and accident unit no annex okay enti ayire so pass wa na ye de omo call omo am condition e ba form ene ade no na ye de omo call enti sesi a infoni no sana Kolebu emergency and accident unit no sana etie Jerry ye beba mesa ba wo hobiem na mepese ye kaye tiefo se uba Facebook asompa 106.5 FM Accra so a enkomo ya ye di me pacho ye di videos ni biegu o se de Jerry kan ye no ukọ ayasabia horma because of privacy ene ho nso ya ayasabia sebe enkrofo da ho untimi nkonkotwa ayarefo e video emfa mbeto abontenti inside ho nankasa de ya amaye access but said ye would describe ye no sa pepepe ena etie de wo kohu ye no obo ho amane no sa overcrowding ya ye Kenya wo kire se sa unit ho no kra no ehosua no eye board chairman a woda ayasabia na no Kolebu Teaching Hospital Professor Titus BU anapai oni edi nkomo na enchemu kakra wode baaye ene se de be ya wo mbetimi address sa issues yi ho asam ne ade no wo mo bete national command center bia for emergency treatment ni tichu pa ene redirection say bia wo bi yare na yede na ba bia rara government hospital na ye baaye ne yesi nipa ne condition no ano de enti yafa ne Kolebu ana yafa no enko konfo anoche ana baby ye hoson ya ebetimi ahye nipa no womo ebe provide national command center bia ebetimi ama communication no aye easy enti before ye be relocate nipa no ana ebe transfer nipa no free bia rara government hospital de na ba Kolebu no na ya frɛ aye enquiries abisa ahun say bebia yedi nipa no ekono emwa nipa ne hia no eye available wo ho emwa nipa ne hia no eye available wo ho ni nyina no ka enhyehye ya womo ede ba se wo mbetimi aso eniema we ya no enye no nko an wo ka ho asemu wo ka se wo mu hia workers se ye hia physicians ye hia wo mo mbe operate eye ambulance team no paramedics ne wo mo keken ka ho no ye hia mo afei other experts ne womo kita skills ahodo nso a won betimi aboa ama sa referral no aye easy no wom so ye hia sankrofo no nyina enti enye enkomoketo na ye ka ne sa no meba Jerry ho but yendi kan enti ensem a Professor Titus BU editu dwane bi emra. They will call Kolebu, say there's no bed. The doctors will call there's no bed, but when I call Kolebu, there's a bed. Why? Ask them yesterday, if I am the one needing this care, who will call on my behalf? We must have a system that you don't need to call an individual or need to know someone to assess an emergency. So that's where the systemic thing I'm talking about, ensuring the efficient use of these beds come in. So if you go elsewhere,
we have what we call emergency command centers, the National Emergency Command Center, and in major hospitals like Kolebu, you have a command center. They have a dashboard. They are able to tell real-time bed occupancy, the type of beds available, because there are different types of hospital beds. If you take Kolebu, that offers the full spectrum of healthcare. You can have the normal hospital bed at the emergency. You can have beds linked to oxygen. You can have bed linked to intensive continuous monitoring for patients who need that kind of monitoring. You can have stroke beds in stroke wards. You can have beds in the ICU that must be linked to a ventilator. So when you say there is no bed, which kind of bed are you referring to? No, and a doctor at Shremuno. Now, what him say, what didn't common we and was say, sa issue way, ewo Kolebu ho. Ya kan ya, and yet ye can ye say be a Kolebu or how, and si yan shane yen pe abanshianu, eba, ne ko, I just say bia issue bia basa ko peja conversation na ba ansana ye besan krako back to the issue na yakwa kodi hu nkomo wo se ade ba kunti a entimi ma ye hunu sa ade we pumesi bre ne se sa issues ya ye kan ayasa bia ho na nkasa no se system new ones ya ye de ba modification ni ade ne betimi aye adwuma agise workers na nkasa ye train wo mo Yema woman titiye efa enhyehyefo fro na eba new systems how are empenifo pese woman responded to emergency cases ne ayarefo yede womo eba ya sabia ho it over 700 adwumayefo na 7000 adwumayefo na ewo Kolebu ho no mo nko ano womo hia training ewomu se wan shut down for sika botany bia se bia Ministry of Health for allocate sika bia yede eba beso sa training na se ana yede ba beboa de enso wose womu nim se operational details ni nyina na enche womu de eho amanebo ebeba beto abonten ama Ghana fo nso hunu de ekọ eno so sei ene wo kan no. We have to educate people on the use of the system. We have to get people and train them who will manage this system in the various hospitals. And it requires some cooperation from our colleagues because up until now, sometimes doctors are used to their patients being on a particular ward. What this system will mean is that we are going to have a functional classification of beds in the hospital. So if a patient comes to the emergency, it's a male patient, and needs a bed, it has been stabilized and is being moved out of the emergency, he may be supposed to be on, say, medical 4. But if there's a bed on medical 3, the patient will be sent there. So the doctor has to now go to the patient wherever the patient is. This requires training and informing our colleagues about these changes, but it is the only way they can manage the situation efficiently. Professor Titus Bay, you na ye board chairman Emma Kolebu Teaching Hospital, ena yete ni nkena waka sembi mane pemme se sa udi yem fanemra empane kura ho nkomo na ye kan se ut yetime de yarefo kwa ya sabia ho ye de yarefo na kɔ hɔ nom no se yesi empani ho se ko base e bia yarefo no ye connected anase woni mpanyi bia na woni mo no professor kura na wafre we bia honorable ye de me wafase bia na menua bia ba Kolebu sesi o yesi empani ho obahu se Professor Titus Bay you no afafo no afre hospital ho se mpacho ma receive patients esumesi A and B na wo se an wo he yesi oja ho adan na mo atani to yesi empani ho na professor a commande wo mo anaka che wo se nipa no mo attending to ono sesi a Professor nyade call no epuli call ni through pe wo benya mpa ma yarefo na da so na che se eno no menti de na de ekoso no wo hyede nhunu de adwumayefo ni bi ya wo mo pese wo mo kire wo saade no Professor nankasa na eka wanyame ye de yarefo beba yesi empani ho ba panyi bi frɛ no wonim nipa na wo benya mpa ma nipa na da so enti ayare sabia krapo no eyiyimu ene amanyosem ne ade wo ho ebeye den na saa issue we yetimi akwa ama na ye enti Jerry wo sha asem a prof kan ye ya wo remarks wo ho na afei ne yen wrap it up na yen fancy ewie mete say news SOMPA news so prof kan asemi na epimi mete ye no epimi pa kire say so as a trend say uni mobi penyi bia ukosa situation ni ma obetimi afafo na afra no aso obetimi abegina me apebe bia ma oda adwa wuna bewu ubewu wuna be say amwa wa bewu sa enti say
yenya sa situation we wɔ country mu a emutra eye hu because onim de beto at a point in time obi ani wa onim say we na ba beto no yare we na ba beto accident we na ba beti answer na no be 2 years ago sa emergency any accident center wa me ba Brian ne katrama e papa eti obo fom na me de ne call ye duro be almost 8 o'clock adwa enye bed pe enti say unim mo bi pa empo me say information a me gather ho edwumayefo ni bi kura po yam hye o me say to o ma mbewu ebi esi edwumayeni akosa situation nti omu kwampo no omu so enti say o share statement koda for the buyer doctors a omu kolebu association omu de buyer na omu kire say a situation a poses risk to patients and then staff health workers as well. It's the same way I can was no national issues national issue right as I say abino e pay rapt attention yema eni nko ho enkwaya say ahono de yagane sana yenjane nenko a because issue we no say enwu ye na enye asem so a ewu sir enti I'm sure say nyame ya domo a ye be follow ne app more say ye say wo mo be o mo de sa new eyi no eba enti yen share between enea edikosi enkosi say na watwe ne be kwa wie ne yes na e be official communication bi kra na say health ministry no o ma be briefi ensentro for dia ye be hwe say ye betimi anya ye ratoni goodman eye Ministry of Health PRO ye be hwe say ye betimi anya no na wabie bie niema so kakra ede ama ye na eniema etimi akonkan enti ye hye na ye nsaka na ye be connect na tum na ye di nkomo because issues we dey see ye hunu de ministry no so wo mo ye ede afa ensem no eho na enioma nyina etimi akonkan na etimi aboa mapom de ho nsem so nti no so mpaka se de ya somu yi ye mfansi ha ye be hye na ya ye ho adwuma nti Jerry right ishwemu kakra ekwaye no yes say be service whole issue a ye infrastructure e okolebu okay infrastructure de di ho say niema ayaresa bia ne benya medical gadgets any instrument ni ade a accident unit ono obi ba accident center obi ba ehwe say nya sanema no unya sanema ni na awi a na unwe bed ni de say ba na mo personnel sa qualified personnel sa obubehwe amadwumedie na akosoma oman ne be ho be han no esa abaye no so ehwe no say nti sanema me nsei ena me ko ho a ihwehwem kakra me koye no we be recommend yeah me recommend me susu say abaye no pay attention to na emboy na enye enum gwase ema Ghana medase bebre enti abusua na kyese yenua barima Jeremiah Simpson ena yete ne nka se ne nhwehwemu a ene o follow up issue no ene recommendations a wode bae se de maka no so mpaka se yebedi akire na yede eho amanebo nyina abro sa braidie ye hye na ofa etoso mienu no yede atoa kase ebo no so ede amamu hot bite we ofan etoso mienu session B no yento asomfa mawo ewo sompa kase so live for TV no so na fe radio no so kamu.com phone so.com eho na ye kan cho se bra na fe be like o like no na wo che ama anu bi so anya bi Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama srem sejata ekai ewo ne nkase mu speech bia obeka no no wode tato se UN General Assembly duru ha kwan abrofo be fa so na wo mo fa ye nananom wo mo adwena bobew wotimi de ne nsa so ne tirinwi se ya na wadwena susu niema bi ye no obese Greenwich Meridian line kura nyame yoye no kura ni nyina wo mo nim ne to na eho ade no ye de safo na kwachekire wo mo ho amanne nimudie wo mo ye bibia na se ye tudi akire enu di adanse se ye moja no eso mfifire ho ne wo na se ye ya wo mbefa ye nanam no mum na ewie eho posasa echi nchirima
na besi sabre yentime nsore yi ensansi ye na da mu no eno na wo ka ho asam se trauma e dia bre na yesa wo mo papa firi yadwem na ombe pepa enye kwa enti ba bia wo gina obeka no UN General Assembly wo ko ho a won ko kan ko bobo wo mabaso ko besa bie so ena wo makonhye mudie no na pani ya bie so yentie nsema wo de tudwa. Your Excellencies, distinguished representatives of member states of the United Nations, ladies and gentlemen, there's no such thing as a slave. There were human beings who were trafficked and then enslaved by people who believed they could own those human beings as chattels, as their personal property. Some will hear this and think I'm splitting hairs. Isn't that the same thing, they might ask? No, it's not. Not at all the same thing. Not if you acknowledge an individual's humanity. Not if you respect an individual's basic right to dignity. The entire transatlantic slave trade was designed to deny African people their humanity. And that denial was premised on a racial hierarchy with no basis in fact or science. The atrocities that were committed against enslaved Africans, the myriads of injustice that were born of slavery and carried forward into successive social framework took place specifically because those persons were considered objects, not human beings. Wey dear, kwesi kwakwa di bibini be famu a na wo mai Ghana goko so apenso ya de hye ne wo mo ka ho no eno na mempene His Excellency John Dramani Mahama wo UN General Assembly wo mo headquarters ho abrochima mo ni yokoton na wabie sansemi so na omampani John Dramani Mahama wokopie mu ewo dwumadie no ase no enye wono nko an ekoye woni oman soafo ya wo hye amanone ensem so no nyamfo Samuel Okujeto Ablakwa na wono nso edi na chibi na ensem a woka no wono nso edi aka atoso se saa enkaye na ye ka ho asem na ho hia pa de kire se wura firi ekwan a ya yade ya yede abibiman ana abibire mu ha enkrofo bi efa so a ebeye den ne yahunu oyawa wo mo fa mu na bibi wo hono mo kro esese yeye ede fa ho ayaye enti wo se enkaye no de yahunya pa na afei ye ma omanfo enya wo mo ho ntiase sebe ewiase obia ni hono mo a de sekan twa ne ho a ensuo ne beba se nipa kro so ye buroni se ne kala ye kokko se wo ye tuntun so ye green utwa ne ho a moja ene beba na kyese ewiase ne de nyankopon wanim no ye nyina ye yepe obi ni hono ma wo buro bi enti atentre ne ena fe dignity ene se ye ka se ye nyina ye yepe equality ho asam ne de esese ye koso a na ye bo hono mo kopem se eho ebepaye. Efforts are underway to document and preserve the historical evidence of slavery and the transatlantic slave trade. Governments, scholars, and civil society organizations are working to recover archival records, lived testimonies, and material artifacts that bear witness of this history. Initiatives such as Barbados Reclaiming Our Atlantic Destiny Road Program illustrate how societies are seeking to safeguard these records and ensure that voices long silenced by history are documented and remembered. It is within this broader context that today's high-level special event has been convened. The gathering offers the international community an opportunity to reflect collectively on the historical realities of the trafficking in enslaved Africans and the racialized chattel enslavement of Africans, to reaffirm our shared commitment to justice and equality, and to deepen dialogue on pathways toward reparatory justice. Wei aye amanone suafo ewo mei emu ononyamfo Samuel Okujeto Ablakwa. Na amanane hwa na yesanso abobo akobio we de Lincoln University ehwo na mawura na sade Lincoln University eba wo my Ghana wo mo ne yen kasuboma wo mo ne yen wo ene nkutahudi a wo ne yen de titru ene twaka na eda wo my mampani a wodi kan osajefo Kwame Nkrumah ene wo mo ntam ne nti kama yese abribia yedwumadi a ye de titru ne yempanimfo ne ya na wo mani wom enti wo ba ho modern a wo mutime frɛ o ka se ya ma honorary ebia obese doctorate degree se wonam ba bia obetime de wonsasi wo bo se Lincoln University ye ne ye de ma wo na mampani His Excellency John Dramani Mahama wo mama ne bi ekwawie ya Lincoln University for se wo moje wo made e de afiri ne tiri so ne ebuza asa den GT akefo aba ho abehunahuna mo ana wo mo se da bi na mmom de nti a wo moje afiri ne so nyina ne se mampani asijina ya kyerɛ sɛ wɔno LGBTQ+ ne nuanom
tunumuntu ne fa wo fa hyehye saa su ne ban no enka o man ya mamre ho akristofo akiri enkramofo akiri na na obosomfo nso kura de wo mo mpa ni ahwe ne mpo emuadom a wo bo ade bo wo mo ma yen kura no wo mo de kura enyo bi na de na kyese nipa ye de ho kofo fore enti echiwa de ebo man me ye modin ewo ye man yimu se waka ne saa de a ene na se de human right wo gitum no wo mo de saa honorary degree man enyeyi to wo mo je wo ma de na nsem de wo ma bro so bi pa na se de mu nsem tie no mempani saa bre me kase wo kwa amano ne eda se boa eho no wababo afa ho ansa na waba beduru fie enkomo be pie kire nso no sompa kase yemfa nkame ho ye kai wo se sompa 106.5 FM Accra eso eni sompa TV nso na wani guso a wo hye no na ye de kase bo no efri atena ye mu ha ede ebrew wo ensemfoforo emu no Ghana akwakoye abibiman a edi kan a ye ne European Union eye EU for aka bomu de yensa sentiase apam biase a eno no eba beboa ahye bambo mu kina eye security and defense partnership a Ghana ene European Union wo de wo nsa ahyase ne nyina no kanhyehya hodo ya ban no edigu akwam se de be ya etuate domfo wo mu dwumadie ene insecurities ahodo ya ewo atoye abibrem hanom se ne ye betimi atuase ye ntuase kora no ye betimi abre na se kora na ene dwumadie bi ekoso amampani abedi ekire Her Excellency Professor Jane na Opoku Ajeman wono ena edi dom no animu a wo hwe yesesa partnership yi eho enkomodie nyina ebetimi asi na ne nkasa emu no wode ato dwase na nsemu ya Ghana entose dwadifo se wo mo kobokina na wo makwakodi wo mu dwuma etuate domfo bi kohia wo mo kwan mu eye wo mo ani yaya de nam so ma nipa be ye nwotwede wo mo to nanom wonse wo se niema bi atititi sei enti na hu hia sesa security and defense partnership no wo mo ede wo mo ho kwakwoshe mu bie said ye beya eye West Africa sub-region hanom se no bambo ho asem ebetimi agina pampe enti santia se yapam ya ye ka ho asemi wasi European Union for won be provide eye accoutrement ahodo ya ye de bo ban se eba military equipment se eba drones de ne na namuwie mu se eba ahyen eba motorcycles adie biara etimi buama bambo ho asem no ye de eye adwuma mane ye no eyade se European Union for won betimi aboa Ghana a provide sa enioma no ede amaye ewo kwan bi so a ebetimi amasa hyehyeye yi abam ne nsem a wode tu dwane bi enie. Today we signed the Ghana European Union Security and Defense Partnership. The United Kingdom, Canada, Japan, Norway, and others have signed this partnership with the EU, and Ghana is the first African country to join them. This demonstrates the strengthening collaboration between Ghana and the European Union in tackling evolving security challenges, especially in our sub-region and across the Sahel. Distinguished ladies and gentlemen, complex security threats and risks continue to emerge and evolve across West ene ya yekotie sesie eye mampani abedi ekire Her Excellency Professor Jane na Opoku Ajmana wono kasa wiye no ena high representative eye na musini ya wono kro ya nso eye president awoda European Commission no ano Keja Kalas wono so ekasa kakra no se afimpinu ne aduonu miensa eye 2023 ne kra no eye ade se commission no wo mo edane 50 million euros echi ema Ghana na eye package ena 2023 no wo de ma oman ne sade be ya etuate dom sem terrorism na sa ne manema ne nyina no ye betimi ede aye eho adwuma na wo se we kra de sende wo de aba eda so a eye adwuma de nanso afei kra no wo besan aye nhyehye foforo na wo so emoa bia ye European Union for wo ede bo o my Ghana no wo masan ape set foforo na ne ese yesika o se ya ka de o wo de ya ka ho na efiri sa bre ya ede konfia eda ye ni mu nso no wo de sa emwa no abogana ho bra ama enieme nyina atimi akoyi eno no nsia bre mo kase anwumira de no a ewo SOMPA TV ne FM no so no eno a na yeguso a ye be ede amawo post sadom no service with integrity de ewe atete Christian Yehonu da wo no mano a wa hye se bambo no de wo man yi de se ye japade ana akra ho de nyina no wo mbekɔso abo na fe wo mo ahwese man no mu betimi adwo amatimamufo wo mo nso akɔ ne abadie
ya wɔn da wɔn betumi ada na no wɔn de intelligence no Red Maria for no wɔn de ani so a ɛkyɛn jatabru a wɔn kɔsrɛman tifi tamale savligu ene mmea ahodo ɛka ho meka sɛ wɔn mu a wɔsu sɛ wodi nubɔne ho dwa na abɔnefo sɛm ɛwɔ wɔn mfikyire kakra no wɔn manche kura nipa do sonson de wɔnya wɔn pɛ akyi aso na wɔn kyerɛ mu a ɛno da adwoi na wɔn kɔyɛ sɛ adwuma no bɛɛ sɛ nonkono mpa mu hɔ ɛna ne posi sadom nipa bɛɛ sɛ aduasa mmiɛnsa ɛte wɔn ho gu mu kekraw ɛna ɛbɛhwɛ wɔn fa mu paa wɔn mu a wɔsu sɛ wodi nubɔne ho dwa no wɔn fa bi no mu mfikyire lamɛhyɛgu hɔ wɔn kyikyi bi mo anso hɔ wɔn sɛ di wɔn nsuaso a ɛkɔ aboabo market ɛhɔ na wɔn kɔkɔ hu ade fitaa bi asɛ nkokonte ɛno nso asɛ powder na nso saa na ɛnyɛ powder na mu na yɛ nubɔne ne bia ɛno nso wɔn kyikyi wɔn a na ɛwɔ hɔ wɔfiri hɔ na wɔn san kɔ no biskom hɔ ɛhɔ nso wɔn kɔkɔ kye sɔpraya yɛ na wɔwɔ hɔ ewie no wɔn de no kɔ ne fie ɛkɔ yɛ sɛ kyɛ wɔn sɛ wɔn anhyɛ dɛ nya bibia wɔn hyɛ dade bɔkɔ adunia abɔnefo sam nneɛma bi deɛ nanso baabi a wɔn so ne pɛkyi no na ɛyɛ baabi eti amra ɛno akyi ɛna wɔn kɔ savlugu ɛno nso wɔn ankyɛ koraa no wɔn kyi nipa bɛɛ sɛ aduɔson nan ɛna ɛba bɛka ho wɔn nyinaa akyi no wɔn nya motorbike saa na Toyota Camry vehicle car paa ɛno nso wɔn nya abie ɛna wɔn nya ahaban bi nso a pampan no fa so asɛ saa pampan wate bi da na zo hu baabi korɔ de obrempɔn frɛ ne Jamaica nkontomire no ɛno nso wɔn mo enya bi ɛna de ono mu a na sɛ wayɛ dɔ atra so no tramadol ɛno nso wɔn mo nya sahye bɛɛsɛ du na ne nyina mu no Northern Regional Police Command na hyɛ sɛ sɛdeɛ sadom no ɛsa wɔn hwene so sɛ wɔn bɛbɔ akra na agyapadeɛ ho ban na fe wɔn bɛwɛ sa abɔnefo sɛ mbɛfiri asetene mu no saa na wɔn ɛsa wɔn hwene so a wɔn ɛyɔ ne sɛ hunti so wɔn so hunu bibi na ɛtwetwe so a mɛnna so tia wɔn na so na posifo no wɔn yɛ mo namfofo the police are your friend. Sɛ aposifo akwakoyɛ yɛ namfofo die na ɛsɛ wɔn so wɔn gyina yie paa because police ni deɛ wɔkyew na wosi enubɔne ho adwuma na abɛyɛ a wɔnyɛ wadamfo mmara no ɛne ubedi paa yɛtoa ensɛm no so na yɛde wakɔma yi mmrasɛ bedwam na domkuma yɛ wɔ mmrasɛ bedwa fie hɔ ɛne wɔn bu afu yi wɔn afrɛnsɛm twofo enhyia mu ɛnɛ wɔn asɛm a wɔn ka nyinaa ɛne sɛ aban ɛmfa full report ɛfa contract a wɔn adane akyire ɛde ama contractors nyinaa ɛwɔ big push na se no aban publisher report no na Ghana fo nyinaa ehunu sɛ deɛ wɔn kyekyɛ contracts no mu nienti a wɔn ka ɛne sɛ yɛ wɔ hɔ ayɛ nkabi nhyɛmu ɛna the fourth estate fo kɔyɛ wɔn nhwehwɛmu nhwehwɛmu a wɔn kɔyɛ yɛn no wɔn de bɛto dwa sɛ wɔhyɛ procurement processes a aban ɛfa mu ɛawɔde saa contract na emu na hɔ ɛnyɛ dodoɔ no a so sen yɛde yɛyɛ so sen na yɛka no enkyiremu a mede bɛma wo ne yɛtia wasɛ sɛ ebia aban ɛpɛsɛ wɔde contract bi ɛma adwumakuo bi empepi no government contract no yɛtumi a wɔde bi sɛ yɛma kwan sɛ obi amɛbede enti ebia sɛ yɛ akwan ho adwuma construction ADWOA ASARE na mememe deɛ wɔ hɔ construction APAM no ono deɛ wɔ hɔ construction AUGUSTINE enti contractors dodoɔ yɛma ho kwan ɛma wɔn bɛbede ne yɛhyɛ ne asonsonsoɔ yɛhwehwɛ mu a deɛ n'adwuma ɛso ani ana yɛnim sɛ adwuma no wɔbɛtumi de ayɛ no na yɛadane akyire ɛde ama ba so sen ne deɛ competition bi anim sɛ bia yɛma ho kwan ama yɛbɛbede dabi yɛnyɛ ne saa aban nankasa atena se ne wabɔ company bi din sɛ yɛhwɛ a ADWOA ASARE construction company ɛno ne betimi ayɛ saa adwuma wɔ ne yɛde contract na ma wɔn wabra yɛmmisa wɔ bi ahwee enti ɛno bi na ɛkɔ so ɛwɔ big push no ase ɛno ne nhwehwɛmu a the fourth estate for wɔn de baayɛ ɛno ɛna dɔm kuma no sɛ wɔn nte aseɛ san sɛ adɛnti na aban contract a ɛnti sɛ yi yɛka sɛ yɛde fa kɛseɛ ne ɛyɛ so sourcing adɛnti na wɔse yɛyɛ ne saa governs Kwame Agbogya na ɛyɛ soafo a wɔhyɛ akwan ne akwantempɔn sɛm so wɔn na saa agya yi egu ni chemu kese pa na wɔn say so sourcing contract na wɔn de bae no anye kura sika
aban no edi shemu 73 billion Ghana cedis in the space of bosome and song 7 months peno na aban no awarded contract worth 73 billion Ghana cedis enti esese woba na woba bechire mu na woko mei emrase bedwafia abedwaku a womo na ehye akwan ene akonuaba ensem so ranking member ya woda ano Yewura Kennedy Oseinyako wono ene kasa wonsebtwofo nhyiamu na se na wode saa ensemi etuja. We on the minority side are not opposed to the policy itself. Our concern, however, lies with the process through which the initial 50 projects have been awarded, particularly given that these projects are expected to cost the taxpayer approximately 50 billion as indicated by the President in his 2026 SONA. Kennedy Oseinyako ena yete ne nkan wa ma ne nsem no anso hodom a wo yi contract na semwie no wose NDC aban ba yi na project bebre wo hodom a eye keteke dwumedia na MPP aban no wo mo yansa na wo mu fura ban mu ene NDC fo ba ye sa railway development hodom kra de wo mo hwewo womo yi hono kura to baabi se ehono enka sector ne ho se transport no enka ho enso ye kanka sa railway adwuma no hono yetimi siesie ho na ye hye ho yi a nke betimi aboa makoni aba ho nsem so etimi akonkan e wo mamu eno nso sei en wo kire mu about what appears to be a significant decline in government commitment to the railway development sector. In 2025, no budgetary allocation was made for railway development. In 2026, only 73 million has been budgeted for a railway development across the entire country, particularly given the scale of investment already made in the sector. In the case of the Mpakadan railway line, these critical supporting facilities, particularly those at Mpakadan and Debre, yes, within the Savannah region, have effectively been abandoned by the current government. This is especially troubling, considering the over $1.1 billion already that have been invested in the railway sector between 2017 and 2024. We a ranking member ya oko omeimra sebedwemu a committee ya omo share transportation ene akwan ensem so ononyamfo Kennedy Oseinyako ena wode saa ensemi etudwa ya mane boni na opon chichiku adani etire ede amayin na wasansam no ho a donkuma na so ejapa de agu dom kase ne tutu ne Yewura governance Kwame Aboja wo mo boneja ama ya hyehye ne firi sura kwa kwesi form no ena waba be kyerɛkyerɛ mo kyerɛ saa so sen na wo mo ka ho asɛm no enye se bia wi amomo bibia transparent kama na wonsrotro betimi aka sɛ contractor fo eboro be sɛ ahenan de ena wo mo de saa contract no ama wo no na de tie de wo kan ya na oponchecheku ejina ne nkyempe. However, Mr. Speaker, the cost to complete, including the outstanding debt of the Kumasi bypasses, is estimated at 6 billion Ghana cedis today. Mr. Speaker, let me state emphatically that when it comes to the Big Push program, Parliament exercised continuous oversight. Questions are answered regularly on the floor of the House. Independent professional bodies validated the project cost. Procurement processes complied with established legal framework. There is no abuse of the sole sourcing program. Unlike previous, it is an exception and not the norm. Indeed, no procurement law or any other law has been breached, and definitely there is no scandal. Aha. Enti we was it dream bia nim. Ana emra wo se yedeje contract bia ne ho nso a Big Push de wo mo yeso so senyi wo mo abusuo eno Yewura governance Kwame Aboja ena eja na wo mo bo no wo yi ano ewie no wo che se system ya wo mo de agu apono so no no ane se wo mo press enya de a wo betimi afa pene kura die every contractor wo mo de abo wompa no mu. Contractors were then invited to submit proposals. Their proposals were then subjected to independent